Nye bibia. Okay, to aswe. Nti mitu anamo koi. Ekokodri. Ukodri na consultation fee ni 100 cedi. Hey, muhuna maniyo. Nti mitu iska no ekoi. Mekoi no na oche nkomodidium na obeche mi se. Medjuma sem ne de ekoso no sunsuma ware ni ade. Eye family covenant ni ade nti gisa me ya akwankyere. Ache wo. Ye ka sunsuma wade no a. Woti ase ya obi no beda najo. Wutie ohini ni Bacho mi hu bisa. Na fe ne sunsuma wade ne ne de wo. Asa na oka kyere me. Obi anu meda najo da. Bacho da bi. Bia mewe wanajo ne baka no kro na me de. Bacho no kra mami premai. Sade wuti wi ase de yare wo ama. Watoba ha. Bacho da bi. Wada in court. Joada seso akoda. Je ni obi kana metie. Lawalei. Yanko ba fefe. Nti oka kyere me se meboka 2000. Hey, ewurade nyanko. Kwa kwankyere. Na me kire senti Yesu Kristo kura. Maami mele. Ohini ni Oso obeje wo sei. 2000. Ebra na ukoturu faith no na ato correction sei. Bacho 10 cedi. 20 cedi. Mama enka no kure bi nkyere mu. Se ukwa sori a. Na ujitu mi se true faith na meko. Me ye basre ni a meko a. Me baso a me papa ne papa feshi ama ya me kotachi ma me papa ne osofo bai e Japan. Ono ne okra so hwani a nyame de wa hye ne nsa. Ba mu koduru ho na mo to koresua. Mu hwe mu a one city na abrese sebe. Tro driver hwewa no. Ma same wutie ohini no. Se tro driver watra ne hwewa so. Fra no pako panna ne hwewa ye bohobo ho. Na mo de koto koresua. Obiet. Once I called you 2000 kotia. Ka say eno de age wo no. Nti mpacho oga che me se me nkwa peska ne mam si 2000 de minya. Oh. Enu nti onya hu bibi mame. Nti one me kan ko si 1005. Ese mudi ano. Mpacho ai. No we di cancel to your consultation. Mpacho ai. Atia kotu. Nti de na ekita me ye 500 cedi. 5 million. Ena me de ma ne se ne onye na ofanye nto ase na me nkwa hwehwe de aka no. Emra. Nti me koi be 6 months time and I'm san back ti me bedru ono na mbeche masem mutwe ni 6 kano 1000 na kan minya nti me misika na 500 na akodi no ono onfa ma ade mame na me nko back o ma meti ase se o de akototo akwankyere no ho ne ma 6 months na me ba okoye no ti niama ne guo ti mensa bekes kana giso de oye obi akwankyere ama no ansa na akwankyere ni nyina ti nyame na akwankyere ni nyina ayepe ya wo de no de koya ma obi Ghana fo ne ma ekoso obi no mumye nyina ye nka bi o kasai ansa na mensa akamisika nti meti ase pene so ma no Ejano wasa me kontimitisi abonti wona no sa frem se love ya bla ti me ba no se pa na obenya na mse da mi nya bi no se wo de so obenya 500 akokope na fa bla be so 5 million bi aha na nya 1000 na onjina na onya mame ana misi yo mate ti me kokope 500 no e de bre no e ma ne ye 1000 no nti abila kwanje tamu no so nse me kwa akwaje ade no me kwa no apamo me no se de no ya mam o se your friend say sunsun bi di machi ani sunsun ma ware no nti gisa mbebetena ni fie ho ma omudware me ansana Sompa FM o di akwanchele na ama me adi so me o dey omudware me omuye sunsun ma de di dware me ansana mami premai ni o de akwankyere no ama me ana me see you Lavia mommy what is apadwa how me pa chan ma bi ofio one day we ladies ya o mo baafo ba chan na omudware me naked na me pant dabi ne ma ni dwawo ba chan se bi ye twutu no ye beduru hoto aso e asemu asiu Ghana se be
nti mo pere papa nti mommy me ba cho me kwa no apam me sa 3 times ni nyina nso me tia consultation fee 100 cedi ansa na me hu no na me ne no makọ cancel room wono mo no wa ga cha me se me nko se me mama omunya sa kwanche na omfa makwanchele no emma me na sunsun bi di machi anya sa mewu love ya mommy sa ukọ a oje 1000 wie ye no ukọ bi anso a wo say 100 cedis me ba cha ansa no wa hu no uti bi ya wo diti anya sa mi hu no Ewurade Nyankopon last mpo me koi na me sika 50 cedi mami na oye na yuni said da Georgie scan o se da bi yenya ne sa se min kita 100 cedi ne dia o mami nko yo kasa ba anunti menso me ye oga ade o se bibi di machi ebekume menso me pa me kra nkwa nti me koi ekoboaboa me ho ekwaji school appointment adema me ba no for 2 weeks me wo baby boy 9 years mba try na de no se akora no so bibi ha no se me na me hwe me ba no oni mo bia eno nti je minti minja ni mo bia nti me kwatena ode a je me kwasele kwan na me de me ne me ba ni na school mo kwatena o me mad u kwadwa ye de support de e ko chiusefu ai ana me kwasele kwan na school ma me kwan sasa me won kwan me timi ahwe me ba nti se makasa ade a ene na o mama me kwan me nko na me kwan me kwatena fie o 2 weeks o musi fie o ye nto aduane wa abonten ti me ko me de me cylinder ketwa ne me niama na kwatena fie o for 2 weeks ene adana me ko dru na de chie ena ye dwale me e ma mi yonu adwade ho no me ye interested we adwade no amudwale ye num ede no mdi dwa awo me ba cho mo di fie sapo ni bi sapo de ndi aha no mo de sapo yi soap ede ye soap ala ayesa ala tasamena no ena mo di shemu ena mo ahye edro bi te se eni ni ye red aha oil mechanic say oil eno mo de me call adwaye o Ghana penifon soli o eko dware mi twi me ho a omusu omawie mpacho e ma mienu no mu dware o na omo kanche omo kasa omo bompa ye sunsun bi edi machi bia no Erade nyimfle me so na minya me fa ahudie ena ne omu twi me hu bia se me hu fi ma wo mo no ena omu je me mu asa unso wati akotomu wo dware wo sa no ho na hohoro andaka nu ma wo ba cha ho ne de omu amama hohoro omu wie no omu ja ensio ni bi samia memfa nsiesie me ho wo da o mase ma no mani da ho pa na kire se uturumula ni mu de wa na wo mo ane de sapotwi mu ma wo meba e ho so mu twi mu kama ma wa ufidi wutie oni sapo no etete ya na se na eda sukura wo mema mami mba cho omuto chene na wo mu twi hu sa no we kura wo fa na we kura wo fa meba cho obi asomensa ene wa peja mensa no to no otwia no wajemu na fofolo no enso atwi na ba kon so tunsuo no egu me so na ba kon na ebo mpa ye sasa de kro ne nko Yesu se me ne kwan no kra ne nkwa obi nkwa agya nchen adeso na me so si hu mo amaso ane so abre na mo konu ebu mo mra me nchen ne mema ma ho me ene de adane saponi alata semna ye di twi nkrofo ma ho uifunu kasai me ba cho nti adware na chire no no ka cha mi se o dwale of predo do say o mo emani mi onu dware mi adana o mo anjare mi biem eno no be hye oil esi wo se de biebo anajo 12 mensole family me dwale ti anajo 12 bia na me sorry ekoko dware akwanchre na wa hye esi wo no se me mfan dware no ti me ko e no nso ti o hye ma na o de dwale time mba cha anajo 12 ena awia
anopa 6 o'clock and we answer 12 o'clock and then you 6 nti me dware sa nti abra me call o mu dware mi wie na de chenye no eno ma meti asese yale wo me mu nti je so mu sha duro ma me ti mi ntua 1.5 ena mi tua 150 cedi ni ma wo mo aduro ni ya garlic lemon eno mu ahye eno mu di afra ti me no mu a flams be flimi musa pie na mayemre Wutie ohini. Eja me pe me nkwanti no. Ena nkakra 2 weeks no ebebe son ye. Ena me still ni say me bani school ni nti oma menya dey. Oma me nkom pamucho kasa ni nya mu no nso no. Ebla me wa sorry fie ho no. Ye kwa sorry a. Sorry da no o say your friend is bofo aba. Bofo ado na sane. No sane ye no. O se me ba no me baby boy ne se o son da no son da na ade kita no no bi age ade ne afri ne nsam enu nti o boss of o me call council room no se grandpa ma son da ye sei enu o se o son da ye sei dia gisa o ma me eba edo oba ma me bo ho mpa ye ma ho nti saada na de chen ye Friday ti Friday na eye ne mpa iboda no oh yeah sorry na no ofre me say ofre me be gina mfimfini say bofo adona ba we sane wo no so no o say ya jim bibi ya ni monyam afri me ba na dai no okoka kire papa okoka kire papa no be gina so dem o say so fa do na mo ya na mo ya kire mo na won tu bin kan kire nsa papa we de me be ka kire o ena nso gina hodi me ba cha nti o say me ngofa 7 million la wow bana koyi da ya kire no so fo adona bofo adona na dona ni nyankopon enya nka nye ni dia ma ho ma anya fast Jehovah adona me ba cha ma anya sharp nti media wo boa wase media me nyini ba cha no kra na meka no ntro bia ni babia kasa oba nti mi ngina nyankopon ani mu ntro yo kasa nti me ba cha ebla o kasa no wase bofo ni gina no wa wo giska no enu nti mi nkope ska ne family ska no nso nya ready nti me slero ana ska bi amabo no poda fie no me dimirika me pe me ba da chi ya de wase wa ya gina ni monyam nti me mla me gina so nya akwanchele no ana eja me dimirika ebe fie ebe fa sa me amfa 7 million ni nyina me fa 6 million na mo fresh of obofo ni my before George my me fa 6 million na me de call ye no me chire me di kokodru ye no wo 7 million so me di 6 million ne ba ye no oje anu wase me fa akola na talia ne kala ya akola na favorite yi enka ho ti akola na nso hwe ne niam mu yi na talia mo no enu ode ma me ka ho na me de koye de kan ska no ana me de kwa ma no wa jiska no no to atalia ne atochu ne fam wo no mo anu wase ma wate obeya akwantre na mami ti 2 weeks na som akwantre na akola ne dia na wanye mi sika nso akwa akodi ho ana me ka chanza me ba ni school ni minti na fie ho biem anu nti o ma me kwan na me nko Hello. D4 hello D4 George ni Me ba cha nyo no. Hello nya Me ba cha nyo no. Enyu wa D4 George ni Me ba cha anya me onu na ka sai ba cha na ka sai na line ye ni line wa na ya me so bu ke cha line wa sai so no so fu na de number yi ma yen ti na ka ye pe me say na wa fresh so no aya me so bu ke cha line yo Martina me pa cha na onu owen odi to mba cha ni wo ti sie wo meme watu me ni ku line wa fresh so me pa cha watu kwan on tu kwan ene ye jinkra yi ma no ade ankra Sompa TV so ababa wa bi di na ba se wa chinchim ne nsaji ni sika na ya de so Yesu shefa ye muya tika ye po no so ne fa e won ko na ta sama na wo kai no madam
me Casalovia. Inte me ba cho ebra. Asole no fine. E wo kwapra market na chi wo. Aha, wo fa market na chi a. Ba cho friend odi for George. Kwapra market no echi. Baby o mo bola tank ni si no. E ho no mo na kwan ni da. Wo be fa akwa mane benkum. Ofa benkum no so a obekwa anim kakra no wakwa akosane owo nsuo bi mu asesa ti wahyehyɛ payment blocks ni bisa ne sane ekona sorry feel ehona sorry ne wo me ba try ne wo kon woni wo yenhyehyɛ bi se bi a sika wo de ba no adekro na anye ya odni sika be ma me pa try sa na o ma meti ase wo ka kire me pa try sa de na wo ya ma na anye ya odni sika be ma me pa try e de na asi uties wo keka sika akodidi fo ne wo nyina abom yesen me pa try 1006 16 million me pa try na adekro no ayehie men sakra nka wanfa kwankyere na ma bi da wanfa kwankyere ayehie asoli pani ba Deborah krade enfa ne ntoto ne ho Yei asoli papani Zuleka ya ono na no odin a wo bedi atam no wo sofo na efrefre no na me ka kire no ya de ne picture beto TV ne so ya de picture no beto so because oso ka kire no sa de kro na anye ya wo de sika be man ana na ga na nyafo ehuna mane sa ebi mutiri mu agi mu hanti ye pu wa mfaso Tilovia Edia na wo hwehwe me ba cho mommy me dia me hwehwe nyina ne se makwantre no me nsa nka me ba ne nso sika na o ma me tua ye no me nsa nka ho hwe enu nti me hia me sika me ni asembia enura o mu hyama me nom ye ne ade no and they affect me health enso no de some na me pe na mako ade ade no hyama wo nom ye no ebibi eye bibidro ade alliance se kura sofo na gia wode ti nuro ade madipa no ye be kire mu me fi o mayi wa ba na no odin so me di atem me fi o alliance se kura sofo ne wa wode hye nuro ade man no nipa se nipa no no ye nyina be gina mra nanim ye be gina mra nanim ade no hyama wo nom ye no eye duro ade duro omu no mame ana na make us say ashane say garlic or the garlic and lemon and no mo di afra ana no ma hye edro green and also ye bibidro abandro green pure green ti anu no mo yi bi ma me no mo a ade abeche no na mani mu nyina muya wonu maturo no me ba cha ade abeche na mani mu nyina peja ebusuafo aga na wi ase nyina mo ro pe ya o ka say yo wutim seti a wote ono kra no onya okay eti yayi wo pa na no odin se wo mla meti atem a ye gire behwe sofo no ya se wa sofo na fre me picture oso ono eba ya twem IBJ sofo ni sa wo fre me pa chao and love you auntie woso no madro no wa tumi so apom din na say me pa cha why na da so yi me pa cha me nie
Lovia. Ai, ebla me kofi a hono no. Ghana for enye opi na eye opi bibi o. Mo hwa baba we. Me feel won so nie. Who fresh on fie o. Me pa cho. Ade kro na wo se wa hye Na ni sorry green no. dem ho na me Wa hye ni green no de ma wo no ye no. Wo ni ma aban kro. me pa cho de. Mo fra lawyer. Me lawyer Philip Mayen. Na yen tie de mla ne beka. So bi tumi ko setro ade mu opi no. Na obi be tire TV so be di atemu a. Ya wa de mla ne beka. Mr. Champion. Judge. Asam na hum tipa. So for me ma kasa. Yesu Kristo eba ewiase mu hase ya. Wode ensempa no ebreye no. Akwanche be no kire ye. Ne ewrabe yi ebubo so nyina no. Kristo ede ye famu ana. Chese enne no kakra ya yebedie nti. Kakra ya yebedie nti no. Ama ensem bia ya ye ka. Eni niema bia ya ye edi enipa ekọ ahokyere mu pa. Se osofo ya ye kana sem ne nia baba yi kai se no kra pa de a ne se Christianity so no ye retwe kunkuru mu a nye se pa na tie de ne no osofo no ye ne wo bi kapa chese ekoya ya wode ya baba ya famu sika ya waji ni nyina no adwuma ya se wo ye krampo no wo se wa anya dia na etwa se sika no ababa yi ensa etumi eka ebie mu so no abi je mo fra lawyer mayen na baby cross of what last is what happen yam di mani panom no a ye di fun ama ma mi bi e friend anti ama se wo medi atem no ye nyina be kira mda ne kwasem ye be je me say ene aje mu kuyen ne kwasem ye agina mu kuyen na say ye hu atiasi ye hu atiasi wo gina no kurachi wo gina no kurachi Mr. Champo kasa wo hwe ababa yi photo aye da afidie yi so dan ne wode tia say ya na chese ne ma ko ne widie mu a sebi edi ni nya papa enu tin ye aka ne se ye a Christopher na se ye asofo a Yesu Kristo kwa no ye a wo kire ye no enu na ese fa so ana se ese adwiri ne ye bedie eni sika ye benya ne de dada enipa wo hwe ne baba yi ka sebi ye chinchim ne nsa agine sika edra wanya akwanchira wanya wotu akwapo no hu bia ne na enu tin sofo no enu kra no ka kire no anase sebi o wo tware ntro anase bia wo hia chikentra osofo so wo ba se ye pese wo ba no be yi wa no chesa baba yi ne ho ya wo de ba ho no ene ne wo de to no mo ene se ya ba mo papa wo se ne ho se ne ho so enso wo ba na ne ho se ne ho so enu tin maami no ya ofrefo ya oni ba be kono ese konya bote na nka woto no boase e kasa na nka yeso no ye ne e kasa so se wo ma ne kwaso won kasa dia ene na ne akoso no e be se osofo ba na ne ewu bia so no ye ne wono so aka wonye ne mawie ma mawie Pacho. nyabotre pot love ya mesamba ma mawie Yo, ya jime dase. Na dia ya ka ya chia tiefo nyina. Nimse ewia sabre. Nipa aya crowd etie ye edoso. Na ababa we asem eye adesua kese de mayen se ebibifo Ghana fo. Dabi enkosi daben. Enna sa ena da ene ene day eto betwa. Chese yewo enipa bi ewo society nimu a nyame anim ni nka nyame ahye ye nimonyam de ba asofo malamfo ene nipa bi sebimpredias abosomfo kra bi nom omo ya anokwafo na de ho wiase sese bibia ewo positive ewo negative nso ena sa Kristo sumi mu ni mudumedie so na menya lawyer Hello, mami. Me pacho ma he. Ye no, I'm just mami. Yo sa wo ye. Yanko padu me hoye na we. Me da si me nua baby aba manim ye friend Lovia. But in fact, hu ni padua na utimi se oyare. O se obi di sofo bi hu nkomo kire no kronom. Kwa pra friend odi for George.
no se na dwuma sema e basa to kwa no difo ne ka kire ne se obeboa na agire otua 2000 etina sikani ne ho at that time no ti 500 ena ne kura no 5 million na difo ne je ba one ne kwa agreement sa de obeya ma no sa anye yi a odni sika be ma no to 5 million ma no na wonya bi nko so ti 6 months achi no call back ko ka che so fo ne say wonya bi meso so ntinka on fa ne 500 no e ma no so fo ne say wo de atoto ne yemagu ho ti agi so de yakwankyere ma obi no anya ne sika ama no enu ti de wo mo ane say abai wa prisika ni bi de kososo 500 ko ka ho na okọ wansa na obehu sofo ni bia no agire agi 100 cedis ada wanya 100 kro benya 50 no wo ba na wote wo churo di ni say wa mo mane ko hu sofo no to mo mane ebetena asole fie wo 2 weeks ema de ni ko gina adwaye edware no wo mo wiye no na mo hye konkoshi bi ma no se wono wo se konkoshi no eno no wo mo je wo sei 1.5 wo se ne ba se wa so daye eno obo sofo na mane sofo ne se daye na ne ba na so no wo bofo bi di adonai ababe yi a kire no ti agese no so tua 7 million abai wei dimirika ko fie ko fa 5 million buy to 6 million buy okeka bomu a sika akodi papa ne hoye 16 million sika dadem na yale sa wanya wo se frisi ade sa ade ne ma ne no mo je onya ho topiem enti wono de wono anepe ene de ne ho akonti kasofo no fa ne 16 million ma no sense on ne agreement se want to we discover mo kwa na yapam no ye ko fra sofo a baba we bi afafon edi atem ti de pese ye huni se mra no obetimi ahye konkohyeam wo bi se wonnom afei woni me akwa agreement sa de kro na anye yadim sika be ma me a me ba ye pam me lawyer emra ne sesen ma me de me da wase me fa ko nya itochia otifo nyina damase ejumasuma moye omo ni bi omo ni kamafo omo ka omo asama omo ya gutu nsham pa amse if you want some more I'm saying some me no na pim pa issues me ni edikan ye say on no agreement say the open no anye yi odin sika no nti ade na anye yi obeda na nsa kan sika the just me ebienu say concussion do not demand so on no na ono no gidi say na man here no set up ni tia bi anasa ne hu bibia na na so ba bitia yo omombodian no fa erase keman bin yo say di kan no so ba mu bi dru so on no my Ghana man je say oh you be a friend Food and Drugs Authority I also mu approve a year nhwehwemu more certificate oh never be say oh and sana butumi ahye go wonya qualified we need certificate say would ye draw Food and Drugs Authority and approve ye we could draw money ma butumi assembly in the soft no tia omombode no fantastic man cool and yes sir se ko could do Food and Drugs Authority ni mo a meninjo it should be and that's so far down for no matter so min kasa we ya down yo min kasa ya down min no but yeah we are saying about time enyama nkoyi uso beboa no isi want to be amboana fan zika man din if you assemble ya kan kito say no the na ba bebre na assemble no mu didi agra ko pie court anase ko pie authorities a for mu hodi mu a after no say so the nipa zika man na on ne secretary a beboa it need to so for no fo sen hu bibi tia na so bibi tia on fait organiser man din if you say we ko pie Food and Drugs Authority ni mu a lawyer sa ne besi me kame maami akosi ahene wawuda sa sem we Food and Drugs for bebem ni abere lance
glasses here the man say want to buy. Yeah, oh baby, be try the pan. Enti na chere se. Emremu no. One penny once about Fessican man. On certainly the if you take a copy more, and by the time no more food and I be jamu fresh out mammy, Food and Drugs Authority. Momagine a number of friend of my now on no so young trassi. Now the chrono yen united the trium. Lawyer, Medasi Bebre. Yes, Medas. Yamishra. Ma Mary Twasso. Yo. Ena me kase bibia ye papa wo wiase bia counterfeit ebem said ye wo sika papa counterfeit nso ho enti eto nipa na ye wo oman ni mu no se ye nya nimdie e wo sa ne man ho because azafo na abemo no ese ye dwuma ma ne so obi ye sofo kura me nim no wan na hye ne sofo na kwan be so and those people so bonso omo hihya mrono krono to na ignorant people like this no that omo ekum omo say ye kapa re na anya akokodu de ne de abo enipa omo azza omo a chesa omo obi a ofere wontimi meka ena ya obi a omo ayaje omo nsase omo ayaje chesa eja pade ahodo a omo chese every omo nsa ewo mwa bia omo pe hunti enti yesre se afo no modawroma hu sam enipa ye wo ewiase mu emobo enipa ye wo sa tebia mu wa akwanjira no kura wa anya se wo ya akwanjira nkura nke bi kura nyame be gina kire hu ni mobo kura amade ohwehwe no kura asan abem na so wa akwanjira no kura wa anya osan ba bia nso so a na chese eden na ye de besusu se obi yazan eden pa na ye de besusu se obi yazan enti ne ye kan se sofo no ba bia wo bia wa ya nipa wa mokunkum wo mo agugu a chese wo mo sa frustration mu doso enne osokrata ena apue eni enti ne ye kan se so pani to mpani no we de jama je de ma mere ye twa na ba ai ni ye tie ni dia na ye tie se de enu ti ni ye pese be bua na ya shedade fun na koma alaba bo adi wan se wan na ye gagali omo tete safo no de omo kasa mafo so fun se ge na pass mama je be ko Food and Drugs Authority I just about one betna ha wo betre TV so ebe kasa me na me ka kire no ai ma omo na atete omo safo na omgu ho a omo aye omo protocol members ana sofo ndi o shebe bi so omo so di ombe di enti ena omo ya sa adwuma no ma Mary enti yesre me wo fa wo di me ma me achi me ma me achi ne baba wa na Food and Drugs Authority bani wakra ye papa sa die mo fra Saudi mama se sia na ye hwe nkroto obia de ye kan enipa e wo dwom nipa e wo omunini mo omu nim make us a wunim dia sofo bi di wafam to the sense nkrofo japade what is this yesre pa ababa we one de wa hu ha kwan eni nti de sese ye bia ema ne ho editor no jet wadaroma se ye de ne omo fm na de wo ho no divo eto judge any bre bonne ayenuanum bi asofo binom ekuta amasa niema we apenisie ekoso wo ma we mu judge unim se nsore ma na ma asofo ya kesem yo ensore ma na ma asofo nya dadem ensore ma na ma asofo etimasi fie enka sofo ni kapre pieto kwa ka sofo ni bi yen sore ma ya na peja ya gina baby enti se kodru baby a mi konya mi fie akwakoje nkwa ene ya hoden a afi de baby eduro se mi konya mi fie akwakowu baby akwakoduro no judge adie ba kom yem sibi pa eye sofo a se wo ye pasami nkomunya aye se wo ye ni brebrefo ana se sebi mbrebia se wo nwi nipa ho because nipa omutifie no omuni momachi eni omuni fa eni omonkum omuni da so nyina ye Awurade Kristo
ɛne sɛ wobɛfiri fie na sɛ odware ɛbɛtɔ w'asɔre fie a ɛwɔ sɛ womentene ne yie momfa awuraba yi picture ne ngusu ma ɛyɛ wura wo sɛm kɛsɛ pa ɛyɛ sɛ womentene ne yie wɔkɔ fie wɔ na ɔni wɔkɔ fie hɔ na mohwɛ ne suban a wɔde te na yɛhwɛ abrabɔ nipa yɛbea a wɔde aba mu ade kora na mode kɔma ade no asɔfoɔ wɔyɛ yɛ mentene nsɔre ma a afei deɛ wei wobɛdi atɛm ɛdane pataku ante ama wobɛdi wei ho atɛm gyinagyina sɛ ɔno deɛ ɔno wagye paa Yo. ade wɔsi hɔ ɔno na agyigye sika mekasa yi ɔde pɛpa so fie a kakra fa ne ho ɛnti sɛ sɔfo nyɛ du sika wie a mɛtwea kɔkɔ ɔmo mu nipa biaa yɛnea yɛhu o yɛnea yɛhu a ɛde ti ɔmo asɔre fie no ebi mu nipa ebi yɛ wɔhyɛs ebi yɛ dikin asɔfoɔ binom kura na ebinom yɛ mu nipa yɛnya gye sika wie a masa woyɛ manifast yɛnim o but sɛ yɛte hɔ na sɛ yɛyɛ nsɔre ma sɛ ya ɛbɛdum le bie no ɛnsɔre ma no hene mu nkɔ ɔma kɔ ahohiahia mu amanehunu mu dadwene mu ateteɛ mu ɛna mu dwana bɛto ayɛn na mmom yɛba na yɛdware wɔ mu gyagye wonim sɛ arata samena ɛna saa sapɔ no a ɛyɛ tetetete sapɔ no yɛde dwale sɛ bi obi a wɔyɛde twale yɛde dwale obi a ɔyɛre abi anifra yɛde dwale obi a sɛbi wɔyɛre stroke yɛde dwale obi a wɔyɛ efunu obi a wɔwuo saa nneɛma ne yɛde dwale because ɛyɛ nome ɛne nhyɛyɛ ne sɛ bia wahu sɛ nome di ɔmame nome bɛyi nome bɛ ne wɔsɛ wobusaa ne sɛ spiritual marriage ɔsɛ ɔni bi na ɛne kora mpo no ɛnyɛ kɔbrane ɛnyɛ nipa mmienu ne dwale no akɔkyɛ na ade ma no ɔno afɛ sɛ akɔhyɛ no dwale ne ɔdwale akasa gu so sɛ awurade wode meboafoɔ akɔnkyerɛ ɛyɛ pa nipa pɛ mu ne yɛde ma yɛmfɛ nipa nkɔtoo sɛ yɛmu asɔre fie ɛkɔ akɔnkyerɛ deɛ nyɛ nkɔ na ma yesu kora ma akɔnkyerɛ yesu tinte so gu fam no ɔde nsafɔre yɛyɛ nifɛ no ɔsɛ kɔkɔtɔ nsuo no kɔfɛ bi wohuro ni so ɛyɛ akɔnkyerɛ enti akɔnkyerɛ obi antwam ne mmom sɛ wonim na akɔnkyerɛ so ban anaa ne bra ne bo a yɛmmɔ enti ama nsɔre ma sɛ sɛ mu nyɛ dɛ sɛ sɛ yɛ ma nyame aba fam ɛnɛ nipa mu nyame bikɔ asɔre ɔkɔwura mu yi sɔfo ɛyɛ ayɛmonwono sɔfo tirim ɔden ɛna asɔre bia sɔfoɔ pɛsɛm komnya yɛtɔ kaa sɔfo hyɛ wo a na ɔpɛgya nsa asɔre ba bikɔ na ɔkɔ ebi nim nipa bi ante kaa nim nanso wɔhwɛ sɛ ne nase mfotoro no ɛbɛyɛ kaa nim ɛfiri kɛkɛ na ɔde kɔ kaa nim no ɔmfa no ɛkɔduru afɔde bɔ so wɔ agyagye yɛne yɛbɔ afɔdeɛ kɛseɛ ni atutu mu ɔmo nsɛm nyina kwansi kora da mu no yɛagyere nyinaa ba bɛgu yɛwia ne asa abɔntene so ɔnkɔ ɛna asɔre bɛbɛti asɔre fie wɔni baabi a ɔde ntetoɔ ɔda dodɔprapram wɔso saa stay sɔfo so nsa mɛyɛ akwankyɛbɛgye ɔyɛ ɔde bɛkɔ wata sɛ ɛnti yɛbɛserɛ yɛasɔfoɔ binom sɛ yɛbɛgye akwankyerɛ ana yɛbɛbɔ wuro nyame fie a ɛnyɛ sɛ yɛbɛpam wɔ mu anaasɛ yɛbɛkɔ kɔfa deɛ yɛnim na sɔfo yɛnti duro saa o wonkɔ skul nimdeɛ anaa wo nana ma wɔduro anaa nana nkyɛkyɛ wɔ haban a yɛntie duro basabasa aduro so no nipa bia wɔde ɛsɛ fɔta no ho ɛsɛ sɛ wɔde ma no ho ɛnyɛ nipa bia na aba yɛ sɛ kɔnom garlic kɔtɛ tiwei fa weefra na ɛkɔkɔ nom na wonim nipa no hyɛ berɛ ne mma mmienu akyi ɔba bɛsi a ɔmo ankasa yi mmaa woyɛapagyina matoam yɛtwi ha no mu a te sɛ deɛ sɛ bi hɔ yɛkuma bɔ pɔnkye a yɛne sika awɛ ne ho ne yɛne sapo twi na ma ne ho ayɛ nii ɛdi efi na ɛwɔ maame wei ho ɛdi ɛsɛ bi agyana bɛ na ɔkɔtɔ mu a nnipa mmienu ayere ɔba bɛsi a ɛtwi na kɔpem sɛ bi a ɛbɛdum le bi no ne honam kora bɛworɔworɔ ɛyɛ ahometesɛm ɛti asɔfoɔ a yɛba na mo starte mo yɛ saa adwuma no moyɛ very very careful na awerɛtɔ ɛbɛba awerɛtɔ firi nyankopɔn bɛba ɛnɛ bɛbi a woguo bia no ɛnoa bɛtwa ɛti gyagye yɛtwa sɔfoɔ sɛ nkyɛ wɔbɛduru ya yɛtwa no yɛtwa sɔfoɔ ansa ne yɛhwɛ yes menam ka kyerɛ wo yɛtwa no nyɛ sɛ ɛna ne wɔkyena yɛde bɛgyina mmara nim awurade because ɛnyɛ fɛ sɛ twidi ma meyɛyɛ wokɛsɛ korɛ ma wɔsɛ ɛfiri sɛ ɔfiri wɔ paa yɛde korɛ de ma ne nom yɛ asa hwɛ ne brɛ buo nyina sɛ lovia ɔhu sɛ mebusaa wo sɛ ɔsɔfo no ɔne woyɛ agreement sɛ adekorɔ no anyɛ yi a
odu sika be ma wona wo se yan enye san ka me so because what na so dem wa frɛ wo wa mechim wo nsa me nsa nka o wo na wo koye adeɛ no me nsa kra anka sa na me kɔgye ano wa pam message me betena wo me bebe tena wo ma ye dware me mesunsun boni ni film na hwe mponya me ya se na be 3 weeks ni me yare serious ya je me to hospital ana ye me ba fi a chire dro se me nkoto ana me soma me ni aketo ase wonko na Friday se wonko nonko kan chance me yare se me mpacho me ni nkwa minti me ya kwanche no nti onfa me sika ne nya dai emma me na me fa enkoto edro ensa me won yare na me wie na se bibi pa bi wa chira me ba beye akola ni consultation fee a obetia no o mama na enwu no o mopa mo no Awurade Nyankopɔn wo wa be kyerɛ me de masem nyina ba sani ama we unsuro Ghana mra jina fon so mama na no okasa no oka me nua no call yo so jo di for George wo se wa ye busy wo no mama ni na djuma ne se wa sole ho me ba cho why it is oba panyina wati fie o sama ni ya odi atami yo wana ji consultation fee no wana jiji sika no no ama okada nza no akwa ko hu sofo no okwa o bibia hye wono ne nsa yo yeda mini anu ko ye no oni consultation fee ntino ya ma na hu no me se mini consultation fee ni ye second case first case you best stand we at us e be do achane afre food and drugs board for na fe ade kro no wa be kire omno me twere ska ma no judge na wo me ye hu ade kro de ma ne no mo ye ne won ko to ase wo sa yade o twere ska sa san yade order 055193193931 say WhatsApp abrochire fo no mo number no na 0548 943 no mama ye hunu 0248 943 931 no eno na ye mo WhatsApp line okay na munye hello Pachudin baby akase free because free my baby yo yetio yo I am also for no you need or kromfo me pachao wonya mai twesan pachao yo onya my idea ane program no akuku jam ne penyo fo de ti ani ti ma ni na atama wu bedi no na me say wo de aka wasem me di atem me pachao mate wa sai ni di atem me ke sai me da se nya mi hira o katachi me ke sai na mo ma me na odi atem no maame na odi atem ye de se friend dia so ye na maame ne mra o no meyi na no ye no so follow do de yi na no ba so funa ko o fa maame ne mra ye nka ya gine kire maame no enso so maame no wo be ba so fu ji for George wajina adaka mawi hello onya crofo de o ya azan the circuit court we fe ne do be ko Supreme Court top maame oh ibo yanko asemu na asofo fo ni bi fe sofo papa fo ne omudin na kana fo ma no so omo ebi bu pachichi dodo anya be bia na se ukota u kwa asori ana uko hwe o sebre mu o odi fo we amu kana asem no wi anya onu kwa na odi adi no odi adi ni pa bebre na we na odi na asem aba odi amu wo amu be hu de ti uni pani ma se dodo uni nyame nya aduma yeda sibebre hello Pachudin baby akase free Pachudin akase free atuma bofo de fe musika yo wati futi Pacho and then I can say the family did ho so now ko e se fesita we brand ya kuma bi biano e se mo o ka kan twa na foni pa o mo mani na na so for so we na gani afu na mo bodi pa no e so mo mani pa ko na sorry e chose ko na so se beko so to be sure mo a mo pe mo si me da se Miss Medasi bebre radisha hello
Pachodin baby akasefri. Yo, eti futiu. Put the command. The BI man on Pibo. The man on Pibo, Pibo, Minister Mobile Gun, Monpan, the Timana, the Namishan was Mamma. Yeah, that's Sibibri. Hello. Hello. Pachodin baby akasefri. This is a friend to Sompa Nkomo. Yet you. Also for some person to Kabi also. Hello. Oh, line is some Pacho and what's a TV set and so Casawai. I don't know what you want. Now, say, I buy one or Yaripa. And Yema also from Elsania. Wow. And to the Pacho, Mama, I buy also for no. Also for no, I buy one Yari. And then I buy in a few. That's all, no one to say. Yes, okay. I buy now all the TV. Oh, Yari. Nti yema also for no sanyale because of you ati me una na wo fe me diba tamano enya fan kwa sabi no sade ababia ndani no be bibia no be ni na that be no fe no siade no ni no adjuma yeah that's Sibibri. Hello. But good afternoon. Have to know about Pachodin baby akasefri. But some kokoma kasesa santi akimjede. Yo yen kokoko. But so be a na we nkwa na obia ye no ni so be brain wire mota na mo we na when ya kukudra wetinya beta ha asem ti yesre mo amwa. Yeah that's Hello. Pachodin baby akasefri. Emmanuel me face nyan. Ima yenkwe. Ode me bo boso ne mujudi amudie e o Sompa. Na me sister on the picture no the before me after me ra fa. Na kaka na kan say yemi anu ma mutie no omo fa yi wen adusuade. So be ko ba di obi be ma be division no na wini ma de ko na say o jaro. Awa so mo adwen ye fast na o free one kokora na o chon ni kwa so na nka o so. Na de misre ne say yentimi shemra bi wo man mu a nka so mo tititi no se ko na tu bi kakra. Oko kai beka say freedom of worship. Freedom of worship and ye ne. Yeah that's it. Hello. Pachodin baby akasefri. Pacho se mi jere tu kaseso wa se propo. Yo yankwe. Ye pacho. Ene mana e ba na se me ni dawo mi se so ku bididi kini. Obama for the program mento ano yes moja 25 bottles. Na mento mi get 2,500. 25 bottles na kum Yesu. Do ye me hwe so fundi na me so say. Jen. Obey am smart and come ni ye. Manye so for ne kasem to me by for nti manye no wish ya. Am that 2,000 me for the get 3. Na nti me so no ma. Manye and send me be a shranga me ye. But who na to me kasem ye. Amane the man ye. Tell you to me about no. Yen show you who you was for. Yes, I want to be a bonnet. Yeah, that's the brain for free for me. No count a fee and computer so Jedimra. Hello. Yeah, run a soft for the train. Copim say, yeah, best sorry. You, but of someone in the sentiment party. Of some way it's you. And then the question in the Iraqo. There was so papa, before papa or grana. And so Monaco 1 or 2. And I true for woman, Umukayabe. Immediately, the mistress as of papa was done. One more sorry. Not Jeremiah chapter 5, verse 30 and 31. Or moment to money. To be our what would be as one kind. But who are so for a true for a deep water will be as a lady. You, Miss Medasi. Hello. Good afternoon. Afternoon, Dean baby akasefri. Yes, I'm man that in Kasafri is still Yo, young quite and person to be Jimmy. You dear, no at the truth. And we will go out just so. I have a drag. Now, before so making a good have a drag, I'm a Jackson. I shall come up. Now, on my way,
you and I know that you where you should move. And Papa, I was thinking for a G. First of the quality, Granny, I saw the come out from I said, I'm a mark when you I know they're going to. What do you call a G and so far? I am a say. Then you should know you can move into my brain. You are what you are carrying the and before my day. I'm a fool that says, which you mentioned that you're going to a man and stop on the woman. I'm a man and I'm a pen. I have one or what I said, I'm so as I say, man in the church is so near chop out your pay in the head to a young one man a chair from one for home. Yeda si bebre wonyame enhiraw yede wo friend wasi ye ko computer so je love ya tenase trakonya ba kunum nene ye betwen masofo aba na nte ama ne de wo kena wo betena fidie we so na Ghana mra no ye nyina ye di ho asem Jimmy D ekwan papa won sa betumi aka osika a wo hia intemgyinafo biara wo zipe so no won sa betumi aka wo MoneyGram cash pickup token ko ZPay mobile money so asanso edi 10 cedis na ya sanso de kasamre apay wo so you sika wo ZPay agent a eben wo na tua entity ekitwe bi pe you sika abie biara a wo pe a ohaw biara nimu se wo pe MoneyGram a fa wo mobile na bo *270# na fe wa bo option 7 na wo wi a wakoyen agent ahoduo pi a eben wo akoyi usika ye ho no nya wo pe na yeye bank for bepon na ZPay mobile money de ye bo ho abre biara Jimmy D akwenye bebre a akwansidie biara nimu nemu kaise insise kakra wo ho ya obi benya nso a na free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso eni Universal Natural Clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so sa hepatitis yade no ene hawo a eye Universal Natural Clinic ana make comfort dia mawo ye fun yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo nimdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wo kwa wanim kakra wo nsani fa so be ho Universal Natural Clinic ana fraying e wo 0556 244102 ana 0200 158 272 Universal Natural Clinic nyaminti ubenya wayarisa wo medu ho ya pao ne nemre mu sa wo mfa wo a enye Tabita Clinic na wokọ me de heba de me nkobie mu ya kwa bre wo bekwa wo hu hwe ejadu nya abotre na Tabita de omuda soronko nti masichire ya de obetimi ahwe me mema sem so kofa mu o me dwonso so a me te yaw na sene machika sai tutume na me nan so aye titiriti ebetimi aye sunsumu ya de o ye sure me dwonso tentem na ma me gidi se me prostate ho atochima na me ti sene ne fa ne si dwame na mani achi woso mi stroke cross one shot stroke den hu bajim ka wakoma to yem Tabita ene wo last stop o na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na o ma kira kwan wen Tabita e wo kumase sofolai woni alignment ene di animhwe e wo sofolai ene patase kwantempon no so enkran so o Medina Firestone Footbridge wa afei o takwa ene takrade telephone 0260 1962 19 0260 1962-19 Eni Tabita ya pomudini
woni yako woni adia kwama shankasia kabutu odi amono obapani Elizabeth wahine one nash wo propesi prempa wo bodu pokombu akuraba yanka ne kese maame ti ase no ne mrofoto nsadidie wahine ni Sompa FM Sompa TV maame ne bamwo wo de brebrede abrewa konsedu amanne wahine ni woni onuanem de wontre butu awra wo ya wo muti ni so kese de abrewa kwan santi akurabu sepane kwame ofori ata abusua muhima na abranima opani Samuel Yao echi opani Kwajo Adofo opani Kofi Adu UK opani Elizabeth ohine one nash imojo matias force aseso wononyafo Joseph Apia Asante Oro Richard Maf Agwade Shia Besmark Aqua Donata Fan Kwame Lumba ohine Sompa FM Sompa TV Oro Yao thousands Desmond Aqua Akuraba Frederick Aqua ohine wa ne mojo matias force aseso akuraba ohine wa odadom so ne yempre ne kese watafre bo so no ntua wia na yiye hu hyehye ni ameya adoma August Bosome leda etoso dum krometre 19th August 2023 anum Agwade Shia awo achim oda beyi maame abetum pani bamaso sane amamre ne amane ati ahomache na nan pamu ebabie akunaba Elizabeth ohine one nash na musu magana man achim oda de hye de brebra kwatwe maame na ho ofa wode konsia na nwatwim pamu ebeye awufo som ade ama Agwade Shia Elizabeth nash ohine wa na ayama na musu ade nakọ Church of Pentecost ade hye amusia ya ewo achim oda enu achi ewia pranto bram pamu anam Agwade Shia nyina ba betrase awo achim oda funeral ground ya no maame na yehu sikasa ko sisa onsia beba apamu nida etoso aduonu aso mekire 20th August nanam Agwade Shia wo achim oda abekwa koda otumfo nyankopon ase awo the Church of Pentecost asodamwo se otumfo nyankopon na odoma kuma day wahine wa Elizabeth Nash afam abusua efihia ba kuma ko aduosun enum enu achi baba betrase na wabre wahine wa Elizabeth Nash na yehu ni suase kwa santi wahine ni Sompa FM Sompa TV wababa okasa chadomwo wabrefo obe ni wase chadom wase wonu onuanim adi abende wato ansa fra kuma semane asantema se kuma ya mumu o na mpanisi wo bi ngu nsam fra ba mo wo susum kese ma ifie anna wahine ni Sompa FM Sompa TV wonu onuanim na ati ni soja abrewa wona de nyina aguraba wo kana waka dom wahine wa Elizabeth Nash ekwan kwa santi baba ni Elizabeth ye wo ba wahine ni Sompa FM Sompa TV wo se mame wo bedi ba ya wo yi ana nse obere watia abrewa asema do wo kwei mana mpembuo ekwaso kusa mame Mutie ohinini adaswa. Abusia ya me ho akwa babiem. Ede abafikasim. Na yebeto aso. Yesi asofo no aba. No mso mbebreki yenda. Ye twewom. Yo, ye twewom. Yemfre kesi na yedi ma doctor mra na yehwe bia na o ma betoso na yehunu de be. Abusia ye kwa ye be apomudi wuya. Enti apomudi so de a na Dr. Kanisa. Doctor yeti ma o yakọ de dikan yo na de toso minu one word bi na me ka kire me nuamba yo obi ma obi akwankyere se de na osofo okan o de kire me na me so akos kafra me nka me yabo ne din se onfansi ho na oso onum no 12 o'clock anajo na menim de ka me o de kire me na me so ebe ya afesi ho anapa me wade bia me de beka ho na mboapa ade chinye hwe na gogome ketua bi edansuo into midnight 12 o'clock I say for ade we na nom you go imagine what you go dey buy timiesi oh say body no I say me say da busa ne so won fie sen ne fie me pesa meka but who the body na esem say abrewo bi asabi wenya be 70 years oh nyoma bi nkoyi asamo e wo bi ase no e wonwa ohini yakọ Dika ebuka koja waji Mati doctor ya minshira we are just by the way in some ana ahum tikakra nanso yemfa manyame na yenkoso na yenka yasem yade ya na ama me ne wanse ne firi yade enti na ma pese enyoma hodo adukuru nipa na ma wiase kokohwiase ne nyoma hodo enti ye pese ye bo nipa ho ban efiri yade ho na amfon kope bia eni kwasenka wokọ Kanisa Herbal Center edi kanisa mixture aba na kanisa mixture no de ye ne se ehuru mogam eyifi eyi nioma hodo efirim na aboma infections se bacteria anasa viral infection bia no efi widiem de di kan no
na nam sɛ yadeɛ no ahomte na ɛdokoro nimpa na nimpa nim nti wobɛhunu sɛ na ahaw bi a bia na nka wobɛhunu ne pemasi berɛ wanya ano aduro anom na bia na aduro akɔpie baabi a ɛni kwa sɛ wokɔ mehyɛ daa ne sister ne di nkɔmmɔ no asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ before sɛ wobɛkɔ asɔrofie ne ɔ sɛ ɔwɔ biribi yadeɛ bi a ɛfɛ ne typhoid na typhoid fever yɛ yadeɛ bɔne sɛ wonim na bɔdini anaa ɔka ne normal bi a wo manyɛ normal malaria manyɛ normal hwanhwan sabi etima ibobɔ wɔn so no ho tokuro na yɛ kɔyɛ wɔn so no ho operation yɛ kɔtiti bi na di bi adwan ne na sabi mesrɛ me ka ho wɔn so no kura na wonya hwe a aduane fam kɔba no yɛnte ho no na ɛte wo sɛn na nnɛ yɛbɛtete wɔn so no ho abɔ ho bibi na yɛapempam asisi ani hwɛ hu sɛ ɛhaw no dɔɔso ɛne nti nnɛ yɛ a wohwɛ me nnɛ yɛ a wotie me mesrɛ wo wada wo ma obi a wotie me tie radio no so anasɛ bibi so wowɔ yade ahodoɔ bi na wohunu yadeɛ no pemasi berɛ wotumu sɛ yadeɛ no ɛdokoro wankasa woda wo dwene ho a wonte aseɛ ɛnɛ mɛka wo asɛm ketewaa bi na wankasa wayɛ bi wɔ fie wanom bi na wayɛ ahunu sɛ ɛnneɔma no ɛdokoro wɔ no na nka wonya kanisa nnuro ndubra ne abama ne aka bɔ mu na wonom a aboa wo ahobambɔ biaa ni hɔ a ɛkyɛn nyame aduro bia ya obanum nyame na di kan nyame na ye asafo na ye num bi age ho sika die sabe mesra meka enti yade ahodo bia edokoro wo no wonya aduro bia ya efere se bibido medie ya meka ho asem kire wo ya ye kanisa no a nom na hwe se nyade ahodo a wodi achi a wonya no aduro maniom mabinti oda asusu dai boni se obi kra na ye wo no na nyame afa kanisa so asaw yade de to so miru no afemu ntie nyade wo we no eduro we ye ntini ni moja mu adwuma eboa ma ehonam akwa no ye adwuma yi enu nti na ma mema no no mu a omutimi gina brane oba no mu a sabe na se ati nsuo na ya se ye ne ya ne bra emma yi nyina atotom na akoyi amawo na fe wetimi sabe ati bi adi ene me ko ba bibia me pie firi ho ba na oba bi si na ya se ye ne ya eye me ya na me ko bie ka ne bu na me se je do we fa wo de nom. So after 30 minutes, 20, 30, even after 1 hour, na da ya wa sanu biem. Na nyankopon nsiranka nyankopon din. Ya na ye da nyame ase se ye num bi mpo sabio mesre ye nso kra yetimi edi nyame din kasem. Na bia na ni bebia mefire. Na nso nyame tumi ni adundu brane abamba nti. Nyame ye nimpa dom wo num adupa kanisa na timi asa ne yade. Bia na nka onim onigidie. Wo a wotie mien, wo de fa ne se woyɛ tinyefo woyɛ tse Thomas no nti wunti de meka biai ɛyɛ ntoro na mmom sɛ wobɛgye me ntoro na sɛ me no kora die no kɔtɔ kanisa ne bi si fie na wo ya wo hwɛ me num bia na pa wia ne animre yɛ hwɛ sɛ yade no a ya wo se ayɛ korankoro yɛ wo se friend chronic yɛ ko a ɛnkoro no num yɛ hwɛ sɛ yade na bɛkɔ anasɛ nkɔ because yade yɛhodoɔ nyina afiri mojam yade ahuduɔ no a afiri mojam enti se moja ni nso na wo di umafuru se ni ye adwuma yi a yade oni hwan okọ ayira efiri wo so enu nti na ama ye ka ho asem ye kire wo se kanisa no num bi a eboa tutu nyade wa hodo bi a ya na nka wonimpo ase na bi ni se ya na ye ba na ya ka se eye ntini no mpem adwuma eyi pain yawo bia se ye wa ya se ye usisim se ye wonamu se ye wonankokom na twetwon se ye honam ya to din si ate kabrofo de no wo de num bi na ye hwe uyo oba wo sisi yade honam nyina ebubu yesi wonya yade bi kwa wonim nanso wo tinka se honam no ewo wo didi nso na wo fon efon ya wo fon no num kanisa na bedidi anuma da na ho na ma hwato fre na ma we na ka emiti kakra bi ne ye sore so ka emiti kakra bi 0247 beto wana wa preko 88 74 cause du passe di unya wana wa 0247 88 74 36 0202 99 09 43 0202 99 09 43 what me dey ba na we dey ajenka yekoka say director maybe me kotia no me da na si na no afarebo bi o ye o de gusu bom no nyame nhira no doctor de nyasem ketu na yes nyankopon na on say eduru no ya na ye ka ho asem a ye nsuro reason is say ye nim de nyame timi ye afa eduru so ndubra ni habama na no na me ka kiro bi say eduru bi a efa ne castor plant na adede nkuruma
I mean kind of simple baby it is being believed say baby a sibia ni partner hopen nti ya na sibola so amanfon so na mebusa ho wo say Nyankopon so ma Yona na okaka nyamsem no saa de no ene kokata ne so nyame di bo nti aye shade nti eduru bia ya ka ho asem na me kire wo say meduro wei anase eduro ya medi ma wei ebetumi asa yade wei a minim habamba no nubram de yeye ana me ka kire mo anu bia be say yade ahodo no enko anase beko saa nubra ni habamba ya me bo eduro ya me bodin say wo say sabe mesrewo we be yo bon sam na etimi obi na awale usunsumu wo de kapia kakra na fe noa wo ko dware fe bi gu nsum ne ko dware bosu mo ne hwan sama ne hwan beifo ne hwan bam mesrewo no madu papa friend say kanisa ye nim de ntira ye se nom we akola ho ye hihihie a tenyi akola ho tututu unhu no ho ano wo fie na e bia sabe lord fe kwa de be ko hospital kwa e dia ye suo di de hwe kanisa ne bigum fa bobo no ye hwade ayaduro hwe kanisa fa gu nsuo wa nsuo di dem fa bobo akola no a wo se ne ho ayesese no ye hwe se ne ho beto na na se nto no a anu brani habamba ne de ye ohini ni mame soro so na je we se meta 0247 88 7436 0247 887436 and that's 0202 990943 0202 990943 ohini mo yakobio yo edase K ayatiatum case number 2 udini ya de Lovis Louis then Louis Louis no matroni say Louis bafo awia tano supo kukurum waye complainants accuse ajwetiwa wano so tano so pokukurum court how dare you court me pa cho papa awia awia de boko na me student me wo Amstead University. Okay. Na me admission na yesa me nya ba bitina na me ko school no. Tina me pesa me ko ho nti me ko me pe fie bi se me pe na matinam na ma ko school no. Na chese ho no ben school. Me pa sha mane. Na botere ma na me ko echi. Ya wo Bible. Ya wo Quran. Ya wo bodu apede. Me pe Bible. You any other kind of crew. No problem. You have used Bible. Nancy Amaban. I am me, Louis. I am me, Bafowa, Louis. Me cram some Bible, Bema Casa Meme. Me cram some Bible. Sasama making. Sasama making. No cretrodo. No crown quan. Contum pony. Debbie da contum pony. Unyame boame. Unyame boame. Me can't now the associate mammy. Okay. Young quay. Two so called hard dying. Me ko han dan I ben school no ben school no kakra ka so be nante de aye 20 minutes walk ba ka so be fa ka 4 minutes all right nti me ko ye na omoje me tum na oje me sika for 2 years na edi kan na omoche me se kitchen na wo ho no enye ready to omoje me sika na omode be kitchen na makọ ha kono aduane enti ansa na no omoche me baby a metimi aye aduane na eho so empty space a dan no se ne mo se fa sinu no na omo se eho no enko omo de be ye ho aha ba eho no ye empty space bibi ani ho enti omo de ho ma me se menye aduane enti meguso ye ho aduane na omo nye sane omo ka se ne omo be ye kitchen na omo nye be na se me be ma me gas kakra bi me niema kakra bi me pa cho da bi me ngware ya won pra be srawo me pa cho ba ya won aduane ma ho no isi ya boji se shawo so a to pemu be ye ti abai we ba wo so ni so be no anwa mu atwi mu kwachi kwesi aka ana wa ba we ye nu ado mi na ya we ya ma wo me ba oba omie na ni na wa no aduane ama me are aduane jo so a wo so no asere to aso e ma me enti me to aso no wanya kitchen no enti baby na menya na hwa na me na what now for how long ga wanya kitchen no
Sisi a de 7 months ni. But okache so be ya ma. Oka so de misika na be kitchen no na ye kama na yetimi akọ. Nti wonye mesimo ba bia menu aduane ntimi ha me enya me hwe. Ena brother ba akoso be han hoso ka me ho. Nti ni aye mema mienu. Na anche na oba ba akoso ebe ka ho na ne ma. Onne yere ne ma. Na busu na be 6 or bibisa. Nti na so mados ba bia na me wono so na ben ba bia me de gas ni na ben ekwan mu kakra. Nti na me say asa abusu na do so na say me de si ba biye na me ye aduane a omo amo antra na bibitisa. Nti me de si ba biye a me no aduane wo ho. Na me fiera e ka say se obi aye kitchen na opese me ne boy na wa be han dan ka me ho no ye ko hobi mone ne kɔhyɛ ye ne kɔhyɛ ɛna nipa kro no so na mo de kitchen ne man ɔno ankasa de ne sika na yeye enti wɔde ne sika na yeye saa no ɔfrɛ me no na guy ba ko no kɔ adwuma ɔka me fanto nanim enti ɛhɔ na me man ni mu aye sama me obi di ne sika ba ba ye kitchen de na waje me dia wonya na waje me de wa anya me manya ba bia me no aduane ntimi ha me ma ntete ma ha wo se woje se wa anya me ho to me okay enti yen sanko ho bi de ma me no de enya adwuma because no kra onti ase e na wo so di sika na ma no wan kire ne mu anka ankire ne se obemma enipa mienu aba be ka ne ho wan ka ne sa ankire no enti se na be ye de asumdwe be banti no e na mkaza ma me eno de emwa ena okase yo menko adeche na osa afre me biu ka se de maka no wate enti no menya aduane wo ho a anche no osa afre me biu se baby a me ye aduane no opese me jai like o can straight nanka me pese me bisanza ade enti na o se me nyai because odi kan akasa me ntina ho o can straight se baby a me no aduane baby a odi ama me amenu aduane pese me no aduane ho biu o yes o kasa no de nsa abofom ana me se ma me nani abre enti ehun hia se eyese me busa na question bia enti o kan asem wie o mama nkasa o ka chanza me koda nwene ho adechia na maba enti ma anka bibia me koda adechia na me bai na me ka chanza ma me sane wo kan de baabi wo ma me se ehonom ma me enya aduane wo bio na baabi a ode ma me se me nkwa abonten na me nkoye aduane na me ye aduane ni wie a masesa gas na asa ba inside eho enso to ebebo me eho so eye awiem eho so foto bibre kra wo ho nya akona betimi anu aduane wo ho ame na yeyi enti sa de a ene me pedan na menya bia matu na maba ba gimi sika kakra ewo ho na makọ maame na ebie na no kan se mama na answer eye ne David ko opema asem enti ni kwan se nanka me kasa na se maame edan no no kremo me be han wa amfa nche me enti me nko ensuo ma na se ensuo to a na me kwasesa me na me de afa he sa ni senti no me de me se me pedan na matu na makọ anche atenza ade chie ena ofre me ebusa ma asem ba ko ni mienu bi ye wie ye no no de ato aso se ye fan say anwumra mi sika na be ready na ma ba beje na ese tu na ese mintu elam se ma me sika na de mi nsom efi say wo de to manim no o ma me mienu na me yi ba ko say mepe dan na matu man ka se fa me sika ma me na mintu enti no sa de sika de mi nsom enti me ya no ko so kakra ema eye ne ma mienu a wo ho pie ba na emo a omo eha dan bi ka me ho epie ba na hoyi didi kakra na yesa twa so na ye de ye koy na we na me so mete ho no minya dan ni bi ti minya dan ni bi sa no esa me no aduane na midi mi ti mi nto aduane wa abonten sa ne senti no dano na ne be 3 days na me won kwan kakra she fridge mi na me yiye na me de besi gas no ho enti media si ho na madwa bode ne banche awie amanu awie ese wo so pe fufu fufu ko cho ba su ko tobi ya bi ma ya na ne bode ya na magene so doso ne senti no ya na wa me amanu amade ena nyame na me adom nti no ya na me wo abayo bi o ha ya na obeboa me kakra kakra sa tam na waba
ayana they say my one no me say u guess no ono antinante de wo kakada mo atwitwa ba ko penti da me ni mienu na se hɔ ana ye aduane no enti yeguso aye ya na atin ba ayine aka akra na banche na ben atin na abia wia me ya so ne hu nsuo na esi efom no se ehu ya na se maame ne baba akọ de odi maame no krani nani eye ne yakakra enti wo bia olidi na ode no enante kakra na wo wakoka kire maame no se baby oka se oreku anya aduane no oye aduane na maame na me ya so ne nsa ede na ba ye ba ye no ma na ye se ne ba no oreku umuade de maame na ka no wantie umuade wo de wo se umuade na se sister Usia ede na maya mi muade se mi nkonu aduane ne wen se mi hefa na mi nkonu aduane abonten ho no so de ba bia foto bibre wane de nya de amekọ mi nkotena nsuom na nsuo bom ya na me ye ne dai edan no so ma han ma fa ncheme ne santini de heya na me no aduane se mi ntu ya heya na me ye ene ye kasa bibre omo so kasa bibre na maame ne saase bai bi di matem de me maame ase hu me maame da edi matem ema de ha me ehye me a me di aba ha no ene se oma obi de ohwe no fa ne jonso maame wan wa jonso si ho from anopa ebe hwie gu why Jabotre oreku o me why abele wa sabi nani afira no wa jonso ata ho efire ni botra sa jonso ni efire ni botra na sam ketwa sabi tie onini adas abusia ati akotomu wa yini ni kwa ka mo se so fa ma menye na dwenye we kresi uman me so maje atum se maame asabi okura pomatumi pagya nwonso de a ene e case na e case e ba pa na ya begunu ba bia ohwie nwonso ne tuguye osofo no aba ohini ni adazwa besi ne oyu besi ama wansasi ne enwudo wi abere wankunuma omai no mra wo maame premaini ohini ni adazwa obieti o Dr. Laji Mamadou Baumia sremu seja ta otese bonwoma so presro wede watiesi se akansi a ekoso wo NPP amanyokuo mu no wono so be pribi inshallah enunti ni dwumadi a ya friend se Dr. Baumia ebeba so sompa eda wukua da bia enwumre no nan kopem no nsia papa Baumia niema a waye nani suade hu eni baabi opeso de o man ni duro nyina no ombeba betena ha chirichirim sabre ko no anso nkransa 90.7 na wonom so afa te nyina yenti enwe medofo ye kanfo maame abei ene de amawo yade bi edokoro a yade wo ho a eduro so ewo ho enu ti se namusa yade Brahim how ya dear friend chere run about me pacho hole in heart and circle said dear ye mama so no beton chia cry tano so patrapa Quantanos 0243 345392 and 0506 460 208 abe bakanic na mami abe enso emwa we eye Zipe ena wode aba bedan ye wan for fry fa so di sikamane a yenti bibia wodi ane so be fa phone wa dial *270 hash option 1 oje hunsim to akakra bi na wodem eno achi wo sende a wo be fa sa kwan no aso option 2 o ti we nye se a light off aba bang ya nya adwuma tam waso uye ya 10 million bia wa cha 10 cedi umpe we ya e de na opezi pe de boy mrane se mizo 5G eno ne ye de kwa ye de edidie ye di anu bie ye nya woden e de aye adwuma bredodo a ye ntepre mizo food drink e ye duane
Manager Daniel we overseas 21st clinic mu wa benya bi Ikan supermarket abawa post office Outcome Royal Ventures After Baptist University Buakwa PNC Ventures Anomanchi Nasachi Enterprise Asafwa Binchi Yeni VIP car park di mche 0246270221 Kwakuachre Company Limited Kufuridria Eastern Region 0243329414 Nani ye Emo Nkomo Traders Farm Enterprise black and yellow and what DBD pada no aba one musenya hangover one madrobi overdose stradia uni pediano aboso a yemu bubomu no me pacho wenu pampa halitosis no fetchi wese wenu be sham na etumi aboa wo ofura sha wontumi ntano yemu bubomu no yemu no betem say din ubenya bi Ewo Freddy Mens, Danny Heba, Pidan, Colinac, Misty, any pleasant require. Freyen 0243 943 413. Universal Natural Clinic. Universal. Intinimu, Enumpemu, Wapono Waposo, Yeme and Koye, Emau, Yadia Waha, a draw. Doctor say typhoid, malaria, hepatitis, and Unti 2 wedding Ashada. Bra. Atonso S line be bosium afidie ne be hyew twa yam ne nyina mfoni no ye de aduro no account tentem na ho ato doctor wonima haban na haban so tenene 0556 244 102 0200 158 272 Tabita so full alameti wa ukiadan bia free screening diabetes ni prostate obehwew se wo sabo no hawa bamu se wo you brebo ne hawa bamu awomu hawo be ma utadua mu hyehyw usisi na echima koto fa kodan Tabita herbal clinic full alignment ye be ma massage papa bi wa ma herbal treatment and crime Madina Yeni Firestone Food Bridge no ebo ho sakra di sunwan na Kumase die yeni so for alignment ni die no hye 0202 347 647 Kanisa edudada Kanisa bibinom me pacho brayo hawum niema nkoye chlamydia syphilis brehaisia rashes around vagina orifice bebia since you don't know bia na baseline pharmacy ahodo ne de eyatufo ya try kese otachi my kenten ye ben the kenten taxi rank friend 0247 887 436 nene yene emo Nkomo na yemo 21st clinic we are the theatrical experts yenimode haban se woni paduanim to asinti to saman usisi achia nyina afa bedan ye ehya overseas ye ben afa radio Kumase Kransa hinda da wenyan baby crony danim tachiman GN Bank edan da danim tachiman Sunyai Road 0540 311 311 Oreku o say na Johnson no de mame Johnson ihu ya ne se Johnson no wa hwie Johnson agu aduane ne so aduane a wo je no Johnson wa hwie Johnson aduane a wo ya beti no agu banche ne bode na manoa no ene enkwan no ena agu so na etene ba why ne ko hwie Johnson maame na nani ye ne ya no eno mo obi so ne nsa omo obi fabre no obi fa Johnson ne bre no na ohwie Johnson gu aduane ne so ni da na ono obi anani ye ne ya ode hu se aduane gu ha very good omo eso ne nsa de ne fa ba bia me ye aduane no ene ma no hwie fa ho no nyina because obi olidi no na wo na wo de de hu so no ko hwie gu ho me gina ho bi me wo ho bi na de hu se ye Johnson good if you obi edi madanse hey na se we aduabo obi edi madanse obi edi madanse ena ye some small video bi a ekire se hu we abo sa Johnson hey edi na eba Ghana hai
Yakoshia Jones Guadiani, I will be dear so. Diana, me be this. Oba penny and Sabi Sabin Predia son and Yania. Oba penny. And Yano correct. 1 year sad da. And so when 1 year sad da. A decent cow hobby. It's ora. You see it. And easy. Na Oshie Johnson a Guadian and so. Saa time no na me ne baba akọ eso kasa saa ne ba na o kire me se aha metimi aye aduane na maye aduane wo ho a besine no me ne kasa no ono so ehwie Johnson no egu didi matem edi me maame atem me ye kromfo me se me nwia ne da wan si di fa bi da enti de enti ame de ba ye pa ne se me hu bi da me enti na bakose me da se Mammy Penny Wadusa, Etimishi Jones Ogu aduane so. Eno mente ase, eno no ye di kan. De toso mienu osabu dua miensa. Se menu aduane wo ho no ma aduane nkome. Enti se aduane obo ye no miensa ne nyina no o sansuo se odane ohwiegu fom odene nsabo. Miminim se ne sifadane dua. Enunti na me de aba mpanimfo anim no se yenkyire me mu se duana a wose wadane no se wadane ampa ana se onane ya na dana nwumre na ma ni di ne so ma me re ho ye ni nyina no so no eye se otimi ka bibicha na se maduane na se otimi fe kwa bi so etu ameka because aduane no na wedi anu wotene miguso hwehwe dan sana me ka kire no nyabotre na mam ni ze champo bremu ewurade nyankopon wahene medase wow ewiase ya yetie ya na yewre afrise na yeti obi damu ansa na yesoso yekwakosi ye de me papa etiase obi te betene fie na ode adan sika no ache no bai ma so mi anya ma mi tiwa oh me Sompa. Hello. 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 Mr. Champo kasa. Me papa etiasie. Wo be han ni fia. Wo free efia ho na wo kọ wo wudi. Otimi de densika eche. Enu ntine ma ho nsonso no aso ne manyina so. Sabi me ha mani nka. Ne bebia esifie. Na sabi o oba tan a akoda wei aba betoa wo. Sabi okosku. Enti nka oba no enka wona nampo no. Edebe nti tibia ya sabi mami wo musani akore kase no kore dia. Enka wo krampo no enka wo da ewrade ka to ne papa eyo sabi aka wo mrese ewo wiase so wadi 40 years ekura aka wo mrese ewo wiase anti obi bapa ogufu sika be meni monyamfo ne maame abre no ho etuo ne school fees obe hadan e de amano sabi waji skai me kechi amano obe kechi amano moonlight promises enema sabi free refo ne birimu ntimi nye apo boni asisie ena wo muguso ena wo mu eyo akwade yi wampa ba still baby ya de man e ho an wo sabi krachi ni a wo hua ngoma apoto bibremu ena wo nkonkon no aduane se ne senti abrante wonye boni bia abrante wonye boni bia se nkonya akatua eseye se ne maame na ye no se no kura pa dia ena na maame no yeso ye ne obi ka because obi aba ba wo hwe adwu so de gu obi so a se gu ni so se gu na aduane ko si ja so atam chiegu a aduabo maame no wo so so de gu fom no de ne sabrumu a ne ya kare se se okosuma kwa ahini fie fisi obi ba we se ye ntan no mo e ma ne mewu o menya ya de ansa ya kase e na ye de obi kosuma kwa ahini fie akwakodane ni sama ka kire ni se ekwanya ofa so akoda na duane ball no be ma ya onu aduane da chi obenya warpa wate amen be ma ya wonu aduane adie ankoto wa bonten o meji wa aduane so mani bi na sebe ne ma me ye ni hwe fa ababa no ya oso ma me ni mudi no ekwa tire no ba bia ya wonye sa eno me ena di na chi wo hwe ye
maame ne friends maame ne ababa no omo nyina hia se omo beko dwatoa apa abrante echew eno nso so echi no omo tua na dwa ne sika no e ma no medase na chopa no so esese omo dwale ne kra ente se omo ye ne efata anya se maame we se ye no wo bi kapa e wo Sompa ase medase mama yo medase judge yɛsɛ ɛdan te sɛ adaka nka obiara de ne deɛ bɛtu kwan na ɛyɛ dan a ɛduru baabi a obi ehia dan wowɔ dan gu baabi paa nso ɛduru baabi a na ohia dan tinka school ni abrante koraa sɛ deɛ emre bi ebi bepie efie saa nse me kitchen ni ɛdan na ɛwɔ hɔ no baba ko ne kitchen utimi nkɔhye me de me kitchen ni bɛma empresa na ɔbɛnu aduane ɛdɛ kora nka okora onu ano ama ne bi adi so ho ayɛ wɔ papa yɛ nketenkete bi wɔ hɔ a ɛboa ɛma wo nso so wo sa wo ma ne bia na de o ma atwa ho ahyia ɛna o mo direct sebe mpredua so obi a nani ni wani ni hɔ so o ma atwa ho ahyia ne yɛ direct yese na anya bia me news bia na maya ni bi pe abrantie na ompene na eni nti o mo go that extent na me kora me nwanwa me hu bi da so abem wa ko ha dai wo mpra da no adu sai ne mama ne bi me dwensa o kanyina me dwensa se bia maya na on bia o bia no ena ho ahi ena because kanya bibia yeah isa because bia emre me kai say you start abrabo efia ne yatim upia bonten corridor tintin wanwan ya no akwa bonten akọ no aduane ansa no was because ye call na hall ho no onyanye ti ho na ne no aduane enti yesre se obi a wona hyase enti so obi sha abrabo ase na oba wo nkyan ampam cho yenye ni yie na yenkrokro ne kakra na eye dan ya se de tie bia enipa no nye na brabo eye no eni nti yesre pa maame no se de eye maame aka ni nyina ekwan de be fa so nyina aduabo ebe mu nyina e wo se omodane ni yie na branti nso na kuma to o kire be sa atena so o kire be tena so ifo twane samre o kire o we kwa asem we be tena so ko pe be do tena no ni enya maame no ne wa ma ye nkire mu nyesa ye be konsuma kwa because aye duabo ye be konsuma kwa duabo don so die sabi mpebia se won kasa kwa ekuta wa o ti ahwekwa ene kwa nye na yese das adun so abehwegu aduane di ko ya no o dabi judge asem we se de wo ka ye atwetwe aso eti ye behwe kwanye o di so eti ye behwe ko ye befa so a efa so adun so se nipa yo boni se dien anya dun so na behwegu na aduane dabi ne mo ye wo se ye betian se betu afiri yo ba se wo hwe dun so ko aduane de edi pa na wo pe fra branto wo be so se ne mo nyam anane tachi ananda brabo ana nto dawruma ye be hwe se de wo ka no e da se ye mfa frefo num na isuma kwa he hodi ye be ko ho no wa ba be chim 0554931931 054891 hello me pacho me tie Sompa na boy na opedan no me pese bi se inside no owo e na opedan no ore ku aso open me pe around campus baby a campus Tanoso Amsterdam University nti baby a baby campus na wadan ni bi oh yo ya dasi yo hello Pachodin baby akasefu mama jima yo yani banke asema mo asema engamen kaji so this is the main question of that thing na na mtu futi kwa futi so the previous so that I would have no say umani yangu wes kanon kwa mo we futi the you oh ya chini ya kwa watu ni mtu what ya ya kwa na ya I will expect it. If you ever say you know, come on. You know, and how you know, I do but actually, oh, what is going to behind that? Did say hello? Mammy, but that's on Jankamo. And Council Dean baby Akasef. If I tell me, did the K and do. Hey, of a hey, Metil catch
papa over. After the program, you make us. Mati over. Na ma feel pa. Meso ma feel pa. And the crew, my basta. Na enti nipa pa na yes ade nana. Nipa de se nipa duwa wo yes ade odi ati obi je ma wo. Eye pa sa se be bu sa atena so bi una. And the crew pa me want American grand classo. So for Yamishramo, or name Mary, yet so can I cast a besanti and so I how. Davy Meba. You better not so better watch Nano. Now you won't have some baby be free. You better see a consumer quiet walk. Meaning I be pee. Yeah, will be back Bama say, yeah, me Jimmy. Hello. But you didn't baby I can say free. You, Yanko. But I'm going to know back. I know, but we are said when you're straight. And go and find out the and could be quite any better. Not you could shield you so good being there. Make a motive on Kusuman anymore. If you are both here, a one a bequakucha. Suman quai one a bequakucha. Hello. About to drink out and counsel your video. Hey, you will see the soil swimming with them cry. Yeah, I'm not saying. First, the Messiah, Mr. Sayama, Messiah, you mean your magic or cutter is the mamma of a million member of the Banasoa. A gentleman in the democracy, papa, and mamma. So what James so I had that plan is on yet my phone. What James of the should get in your theatre, my director should go generally do. Mamma, the Mexican and your son, Sad or you been in a new friend. If you again, crashing them, greater question of mine was straight. Yeah, what part come and someone or such a it's can also such a man who said, I'm not going to get us. Hello. But you didn't baby I can say free. I'm going to say for you sometime here. Yo, young queen. If you are why not? Why not? Yeah, that's. Hello. Hello. But you didn't baby I can say free. Your friend Willie Chi, we can say that and come on. You Willie Chi, young boy. What your program now, I'm about to be. Oh, some far, we are bulla, we are tough. And then some of the body, I know you. You're tough for that's the one in the witty. Now, Mamma, Duma, what you born it here. One yard, Nabomu, yeah. Said the amount for her down, almost see amount for near them, and now it will enjoy mammy provide with the my wife for the sugar. Ah, name the Badao, back pass. Hello, ready a tremble. Papa, I'm a man. Yadro. So, Patty, I bulla. Why are they family? Sir, who baby case me, Yama boy, and I come at Tony. And to the case, you know, actually, am I a pa? The man, oh. Let us say hello. Hello. But you didn't baby I can say free. I was happy with Senator. The judgment day. You young quite judgment. No, and I'm much better with you. Yes, I'm a black head as I come. You. Mamma, no, many saw a bay for. Oh, Debbie, Pacho. Into me, fast as some no me shoes. Hello. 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 Pacho din baby I can say free. Pacho, you Oshima man. Young quay. Pacho, when I hear in the one idea. Now I don't remember what you do. I tell it and laugh. Then you keep me in what's the word I need you fine? Oshim, great gift to achieve. Now, Beboa, Uriku, Oshim, Ewa. Open what Tanoso area around Buakwa Tanoso. It does. Hello. Hello. But you didn't baby I can say free. And Coco, a family of you. Young quay. So, I mean, when we said, it's say, I mean, say, I know the unknown family, Pacho. I know the Nenny Friday bra, I know the unknown Yamasem, Yantinam. Hello. Hello. Pacho didn't baby I can say free.
The family number of the assembly 1, the financial assembly 1. Yankwe. If you pass for you, team will be a beam out here Sompa. Yeah, that must say. Sompa. What about Duma? How about Duma Baba? I may ask my yajo. Meda simple. No question. Mamma, one idea. If you know, I said to be theater. It is a own pedicure more. Papa found out the kind. I won't find Papa about the so confused on the other. It's a more on the newspaper. Yeah, that's say hello. Hello. But of fooding baby, I can say free. The cassette of friends or from the lyrics. Young quay, Papa. I mean, they had me. Oh, dear. One guy, somebody will put my phone and I'm going to tune us. That's it. Hello. My hey. Yeah, room, but you didn't baby, I can say free. Me cassette in Sompa Nkomo. You, young quay. Let me patch out. What's the be your damn me? I'm patch your frozen. The friend is beneath that we didn't hear about me. What round that? That's not that pay. I know you need to go. I mean, you need to go. Oh, next week, I won't be in the baby. You. It does. You will be home. Mate. You, bye bye. Bye. Hello. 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 But you didn't baby, I can say free. Hello. Hello, Dini baby, I can say free. Mommy, good afternoon. Afternoon. About to family, I come from my first week after him out. Young quay. Aha, Mamma, the one yard, dear crowd. 1 yard, dear crowd. More than a moon boy in the and why. Yeah, that's it. Yeah, that's you. Young for free or free BAP. Usiafo. Yeah, Brenna, a bit. Na this year more touching my mana fe papa. Mama me mwe dream Mr. Champo me ko ye. Touching my traditional council. Just so nyina. Eye concern. Ewo tini pa baby abetine bi asom. Nana Steven nyame hyirawo. Tano so don tima na se wabo so no organize ahima afo no. Nyame hyirawo mu nyina akosua latest. Akosua me former station. The way I watch announcement, no, any KOB, almost any kitty. I call Yamishra papa, and I'm my sister. Ma Mary Asabi, I go shimu, sister Amma. Oh, dear, said to me, not two. Ti onini kun na ebua Foster Bukari, Enra, almost so a free fee. Say, said the sister Amma be tuni tupa, Johnny company or say, well, no, a ba. If you had no papa went to ya my ye, ewo dano. Sister Manya Mishra, why? A Mishra Nekuta is sana, Waketria bedosu. Bafana, or a pottery farmer can say power teaching my Madame for no minute. Enra, says me qua from Sim Kusia, what be ye guhon. Any buyer for we had as well, ya you buy it, and as well ye upon churches, touch my mind, Yamishram, Yamishram. Na mami ode agro hima baby obi amechia no mekuma free London aba mini ayire na obeja ne nanfofo bi waye kumase memenda no oso okwa mami ode ne ginam no sister mami ode ye adwuma na wonim se wodanfo hwe nanim eti agro hima mami ode obi aboade ho Ghana nyame hyirawo ye sorry ama godie mufo aba efrem ohinini ama kranchada zo a otsena Yame di che Louise asemi ye betra so Sompa Nkomo Ebola. Hey yo, check it out.